Hallelujah. Amen. My sister Nie. Anything beyond me Scotland and the one I know. Your firm. And yet is by Nyamiatum. Bibia ye kama. Nyame otiase. Ade bia wo de bese ne nsa no. Oye ma ne boro adwen. Ene nti ase so. Ya famu pa wa brabum. Na ene enhyiran kanyame. Yese ade hye timpon koso na nkoa ene namfo. Asesa. Ye frame of Fiboset am ye to ne pono. Na wona tamfo ni me ne nyame wato ye pono. Aya da bia yese osafo nsa ne ho. Ba me kase nyame de animonyam se. Ita me nua ba ne so bia ante ase. Ba ye de yetimi sa ye ho ma ne yi. One of friend me say papa ne ma ya brofo. Oni bro awari bro ni. O che me say me ba pani no still na on kasaw. Me friend e kura onye so. Teze kuya fa ne bragana. Na ye nhwese unyame oye nyame because me yema manfo dia. Ene ne metimi ajama. Ne odi obroni akole na kotite na me de dry e den akan na ma pompa ya ma no ene nhyiran kenyame se akwala no etimi aye den akasa ofra akwala na ote otimi akasa ene ogo school back ye gina ha ye danyame ase e da bofu pani ase nyame nhyiran